Abusia from Bibia Kwaba Basso Jaman Scafi so and as Jaman TV so but more than subscribe to channel no like a video and share said be a maybe and soon sabaka video near media go. Yes, and Saturday the any can hear no game Vag Saturday. Yes. So and now catch yourself Friday bonanza no you benya bibia to go to. Yes, in your 1439 1439 no a long payment. Yes, nti yɛn hwɛ deɛ ɛwɔ for national no nso national nso another strong game wɔ hɔ nti any kan hwɛ anɔpa game no na wopɛ sɛ wotwa wo game no a ɛno a ɔmo de yɛ biara obiara nsa ka ne sika. Yes, wopɛ sɛ wotwa anɔpa game no anaasɛ national mfa baabi a sɛ wobɛba so Jaman hɔ. My number is 0593673300. Ɛtumi asɛnde ama me mɛma 30% commission free. 30% commission free. Anaasɛ wobɛtumi asɛnde ama Foster ɔno nso wɔ number wei so 0246898449. Yes, ɛnyina yɛbɛkyɛ wo 30% commission free. Fast payment nso wodi ntɛmpa na so na wo sa aka wo sika. Nti yɛn hwɛ deɛ wɔ for anɔpa game no Nla Vag Saturday. Yɛn hwɛ setup we transfer from Golden Souvenir event number 959 nso ato 18 na wɔde 2383 ɛkɔ machine. Good. Nti 18 no counterpart ɛne 83 ɛna wɔde kɔ machine. Owie yɛ apɛ ɛna obetwa 5151. Owie a na wɔabɛto 6161. Owie a 21 no I say 51 45 into 51 no year basic machine. Okay, we pe na 63 wa jump number and as 18 no o me kanta so that dey basic kama. Yes, into we dia sa 51 we our EBC machine no ye me kanta no 6 a free banker 6 a free banker na edem ewo ho kama yɛde kotwa 50 yɛde kotwa 13 and 19 ewo so nti wo pɛ me event no wi a no yi 6 13 19 no etwa no best 3 nso ewo ho kama. Yes, Mr. wo pɛ me event no na ɛso beto pɛ me event no na ɛso beto. Okay, nti yɛn hwɛ current of Vag Saturday no. Okay, October current na saying no abɛhyehyɛ no nso ɛde ama yɛ bonus ɔba to 18 no ɛwɔ event number 123 18 no asɛwo 6323 nti 18 ne counterpart no ɔde abɛsi ɛwɔ hɔ. Owie pɛ no abɛto 5151. Good. Owie a na ɛkɔ plus 10 61. Owie a no abɛto 2121 no asɛwo 5145 into 51 no a jump number ɛde abɛtwa 45 nso ɛwɔ hɔ. Owie pɛ deɛ a ɔmɛto 63 na wei one jump mla anaasɛ 18 no ɔmɛkanta nti watumi a jump number deɛ a ɛne owie deɛ a saa 51 wei ɛyɛ jump bɛsi machine first box no ɔmɛkanta 6 a free banker against 1 to 90. Yes, ahoɔden wɔ hɔ afatom na ɛbɛto 6 ɛde kotwa 13 19 ɛwɔ hɔ. Good. Yɛn hwɛ second setup no. The second setup and also a transfer from Vag West event number 1356 so at 78 ɛwɔ ha. Yɛ kɔ so we are 28 now asɛwo 85 we are 53 no asɛwo 77 we are 27 no asɛwo 51 we are now to 49 into a way there 51 omekanta 51 omekanta na sana 9 one also kanta 54 na 53 one also mekanta sana 8 ɛwɔ hɔ kama. Yes, nti Mr. Obomode na pay me event we nso so. Yes, we are no way sana 8 54 sana 6 sana 8 54 and sana 6 ɛwɔ so na wotwa. Yes, nti wohwɛ a first setup yi on say 51 no we be see no bekanta
so same 51 na also make anta single 6 into single 6 in there against 1 to 90. Come on. Into your current 9 for setup you know. Toba current na obesha safe here event number. Okay. Event number 1, 2, 3 and over to 78. We are no at 28, no at 85. Good. We are 53, 53, no at 777. We are no about to 27, no at 85. Sorry, 51. Good. We are no about to 79. Into a way there was a yamfa event in Kudi. Single 9 or Canton 54. 51 the Canton single 6. 53 no the Canton single 8. Oh, come. Yes. Into pay event in we are no isa treno. A piano best 3. And to say in the for a full game. Say in the for a full game. Good. To say in a for a full game no. Yes. Pepe. Good. Until if you are near your best 5. Sorry. Near your best 5. Near your best 3. I go for $2. I go for single 6 13. We are near single 6 free ball. Oh. Yes. 2 any for Vag Saturday. National so a jadi a butu. Time chuku say benya kakra to able to mfa no pay near the akoguso. Yes, nyamenka bye bye.